Awurade ewo enema papa bebre e de ma ene aduabe enti se celebrate say wotie nkomo FM a woye nsura minim ye se wote menka ache ewo nkomo FM gospel after church say mu say no ache ene ye se ase ti bebia wo bia medechie so fi anja no enchen e de bre wo say nyame asomdue enka wo be biara wo ene dey se wote ase a se meti ase a enye ma ho ofe enye wa ho ofe enye wo sika bia wanyama na busuo enye wani mu anyam bi enye wo bi papa bia wanya na mom aye adom bi na aso minum ye no yaso enti na se biera so te ase ne senti se wo ba bi ne se wo tie me se wo te ka mu se wo fie se wo pon asore na wo ba ene mienu ye mom ne mpagya onyame te asefo no ye ntontom ne din no ne ma ne din no so ye nya ne kase esane se nya ni pe na nya no se de minum ye no ye nya ne wasi semiti asia ne ye nyame adum wanu no penti na meti asia wanu na wama me nkwa sementi na sinti midana siota semiti asia ne ye nyame adum wate mami shaye wanu no penti na ye dasia wanu na wama ye nkwa sementi na sinti Yadana sioda nanka me kra me so me ne waya nanka dia kra ni me busu ya yimu ene wo Awurade Nyankopon Awurade bebia wo de mi abe trune ya Awurade sema na wasia enyo Sinya me ba tampa ya ma wudi no so na ya tontom wo ekono eso wudi konkron na nimonyam sa ya wo pe wa dom wo hu blo ya da so te ase ne ta kire ma da bodwe moje di ya ho akusane Awurade de ya ke na me se enye ya ni ana mo di na nimonyam ene ayeye enka ya de me bompa ye eja ya samu a ebe e de ahye wonsa Adam ni po be ya adwen se ye piyo wo ne epede kwama ne wo hawo mo ne sense na mo pe ye ma me mfa me penkasa hon konkono be so me ma ne be kasa fa me mu kire wo ma be na me so ma die o hawo bi da na so die ma ne bi da na so die Satan ade bone ato na basa krom komu no be se wo jai na so wontimi nja na ma na de wasam a ebe yi so na fa ma no ente no mu fo bone fo ni susum ye mu na gbo me ho ba na ka me ho be yimi ni pedue sinche ne be kasa fa me mu ne se bi nkunimdi ma ya dia seda ma wudi me so ni monyam so wati adum ne nti no amen adafo a ene awiabre yi wote men kan so sa wote men kan na eye asam a ebetimi ya pie minum yenu ebetimi ya edi minum yenu yanim ami akopie osoro agemamu ena Kristo edi asoma me wo nchen sa minum yenu ya meche na yemfa mo yembra sedie ese na epata sedie be ya wo pie nani mo onyamu a minum yenu ya ne raba na nkunimdie ayaya ndia so wadan so one dana omo fe no Facebook obeta ne senti bebia wo bia no ene mienu yemom nyema ye Bible no so ehine fa na o Bible da ma o Bible so na minum mienu yemom na yenkenkan asam no sedie Kristo ato ne din etuama ye no se ye de ba poto kasa no mu a eye English language na wo say obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Say ya the battery kasa mu a ositi ye yesene aforebo. Ositi o ye yesene aforebo bebre. Mama, brother, sister. Ositi ye yesene aforebo. Enti esem no mienu ye se ye tie Awurade asem na ye diso. Ne se ye fe Awurade asem na ye diso a enani ma pa bebre pie afi ya brabo mu aba. Na sami ma pa no so ye be ka no asem. Amen. Ma Bible no so ni yanko Deuteronomy woman no. Deuteronomy chapter 28 verses 1 to 10. Deuteronomy woman no etia aduonu nwotwe ni nyimu baako ede ekokopem eduno na ye jampe esan so abewie no edu mienu ede edu mienu no. Se wo be
na wadi ne mmransɛm a merehyɛ wo na yi nyinaa so a Awurade wo Nyankopɔn bɛma wo so akɔsoro esi asase so amanama nyinaa so na inhyira yi nyinaa bɛba wo so na abɛto wo efisɛ wotie Awurade wo Nyankopɔn ne inhyira bɛka wo wukuro mu na inhyira aka wo efuo mu inhyira bɛka wo yafuru mu aba ne wasase so aba ne wafie bua mma wanantwie mma ne wunwan mma inhyira bɛka wo kɛnten ne wo mmɔre kodoɔ inhyira bɛka wo fie bua ofie ba mu na inhyira bɛba wo wadi fire mu woka yanso na Awurade bɛma watsamfo a wɔsɔre tia wo adi nkukuo w'anim wɔnam ɔkwan koro so bɛfiri abɛhyia wo na wɔnam akwan so adwane w'anim ɛnwɔtwe no Awurade bɛhyɛ inhyira ama no aba wo so wɔsɛn na wo so wɔsan so ne ade a wode wo nsa bɛka nyinaa enkono no se wodi Awurade wo Nyankopɔn mmransɛm so na wo nante na kwan nyinaa so a Awurade de wo bɛgyina hɔ ayɛ ɔman konkono afa sɛdeɛ waka wo 1.7 FM waka ntam no na asase so aman nyinaa bɛhu no sɛ Awurade wo Nyankopɔn din na wafrɛ wo na wobɛsuro wo hallelujah wasi ositie ayesene die aforebɔ enti sɛ menum yɛ no yɛbɛtie Awurade asɛm na yɛdi Awurade mmlansɛm so a ayesene aforebɔ ayesene sɛ menum yɛ no yɛbɔ afɔdeɛ ɛdɔni brain na yɛ ameka ɛnya afɔdeɛ dodoɔ na wokɔbɔ na sɔre dɛm sika kɛse a yɛkɔyie no ɛnya ɛno ɛna Kristo ɛhyɛ yɛn se yɛ o ɛyɛ paa nanso deɛ Kristo ɛhyɛ menum yɛ no se ɛnya ne sɛ yɛbɛdi na sam soɔ ne yɛdi na sam no abɔ bra sɛdeɛ sɛ na ɛfata sɛdeɛ bɛyɛ opie no mu onyama menum yɛ no yɛnya yɛraba wɔse na sɛ wotie Awurade wo Nyankopɔn ne sɛ wobɛhyɛ na wadi ne mmransɛm a merehyɛ wo yi nyinaa so a Awurade wo Nyankopɔn bɛma wo so akɔ soro esi asase so amanama nyinaa so hallelujah sɛ yɛbɛdi Awurade mmransɛm so emra Kristo di ahyɛ yɛn sɛ yɛn di soɔ no sɛ yɛbɛdi so a ɛnyɛ Kristo ɛbɛma menum yɛ no yɛ so akɔ soro na afei wɔbɛsiesie yɛn afei wɔbɛsesa menum yɛ no yɛ abrabɔ na yɛ abrabɔ abɛyɛ krabɛhyɛ hallelujah wɔsitie ayɛ sene afɔrebɔ sɛ yɛka sɛ wɔsitie kora wɔsitie ne sɛ wɔsitie ne sɛ wodi ahyɛdeɛ bi so ade a yɛhyɛ wo sɛ yɛ no wɔhyɛ na wodi soɔ no ɛno ne wɔsitie enti Kristo ma yɛn nsɛm bebree sɛ yɛni so sɛ wokan Exodus chapter 20 verses 1 going now wɔse na Awurade ka nsɛm nyinaa sɛ me ne Awurade mo Nyankopɔn me yi mu Misraim asase so nkoafie mu no wɔse ɛnyɛ nyame foforɔ nka me ho na nyɛ ɔhɔne bi anadeɛ wo wiem anadeɛ wo asase so sɛsoɔ bi amfa wɔse na ma yɛn koto wɔ na ma yɛn sɔre wɔ wɔse na me ne Awurade mo Nyankopɔn me yɛ Nyankopɔn ne nkufo a metua agya no mu yɛ so ka efiri awoɔ ntoatoasoɔ besi ɛnɛ so wɔse me yɛ pempem a wɔdɔ me na wɔdi me mmransɛm soɔ adɔyɛ enti sɛ yɛbɛdi Kristo mmransɛm no so a Kristo bɛyɛ yɛ adɔyɛ so wɔse kae homeda na yɛ ne konkono na nsia na yɛ adwuma na yɛ wadeɛ nyina na dɛ ɛtɔ so nso ne a homeda ma Awurade wo Nyankopɔn ɛna anɔpa yi sɛ ɛna wiabrɛ yi sɛ yɛbɛdi Awurade asɛm so ɛna wiabrɛ yi sɛ yɛbɛdi Kristo mmransɛm no so na yɛapɔ wiase no mu nneɛma ɛnsɛ ɛmfata a afei nhyira ɛbɛbu yɛn so ɛwɔ abrabom dɔni brain na ya na meka enya mpa ya dodro na bie nsura kwan enya mpa ba na bie nkunumdie kwan enya mpa ya dodro na bie aware kwan enya mpa ya dodro na bie akwansuo kwan na mom wablabo a wo bɛbo no wuso ene wo ban no ene na Kristo nam so de bie kwan de to bie kwan ne de ma heaven wana ya kɔ na enya sika ne ye de kɔ heaven heaven hono enya media de me come Methodist me come Pentecost me na me yesay e wa sɔre enya no ne wɔka na mom se de wusi bu bɔ wa blabo efa awia brese na wa blabo tie ene Sunday wo kɔ asɔre o na so bisa wo se wo kɔ asɔre a wo ba ye no sai na wa
botie me aye meka me se enye Methodist na de me ko osoro anyememu enye Pentecost enye CS nya Anglican na mom aye mabrabo ene de me ko ewia place na wa brabo tie ewia place na wa na motuo a ewo Kristo mu ne tie enti wasese ye betie Ewurade ni na ye di Ewurade mlansam no so a ene Ewurade nso ebeto inhyira pa ade agumi no mienu ya brabo so wankasa ye boy ablabo se de ye pa bia na mom wasese ye be di Kristo mlansam no so a Ewurade nso beto inhyira ade agumi no mienu ya brabo so hallelujah. So what's also Deuteronomy chapter 28 verses 2 now. What's in na inhyira ye nyina beba wo so na abeto we fi se wutie Ewurade wo Nyankopon ene inhyira nyina ebeba wo so inhyira nyina ebeba wo ni wudi fi ni wo fi ba mu so inhyira ebeba wo ni wo yamma so inhyira ebebu wana wo ba wo kula nso so hallelujah. Ano pesi ebedi Ewia ba mu si ebedi Ewurade asem so Ewia ba si ebenantie wo Ewurade asem mu ni amana asem na ye kwan so han ene ye nanya se kane ade a enkunimudi ebeye yandia na enhyira ebebu ye nso ewo ba bibiara ye wo hallelujah. Ewia brema wani na Ewurade so hate na pu wiase esani se wiase ne mu ne manyina ebetwam na mu ade ntumi ntwam da ene nyame asem ma wani na Ewurade so na bata Kristo ho ti ada Paul eka di kire Timothy se Timothy bata kenkan ho kopem bra mimi Timothy meba hallelujah. Mama ye ma ye ni na ho na mama ye nsachira ya dwe. So we can verse 6 Deuteronomy chapter 28 verses 3 now. Was it inhyira beka wo kulomu na inhyira aka wo afuo mu inhyira beka wo yafunu mu aba ne wasase so aba ne wo fi bua ma wo nantwie ma ne wakwan nyina unyan ma hallelujah. Si ebedi Ewurade mlansam ne so a si ebehwe Ewurade mlansam no na ye di so a inhyira ebebu ye nso enhyira ebeba ye di mu enhyira ebeba ye yemma so enti ne obi wo mu anyame timi hyira no na aka ne yemba hallelujah. Inhyira beka wo yemba inhyira ebeka wo ma wo yemmoa wo fuo wo bibia wo bia ne ye inhyira se wo di Ewurade mlansam so a Domi bring na ya na meka enye empire ne akwankyere ne enema hodwo we ise no ene na betimi abie nhyira kwan na um de betimi abie nhyira kwan ade ama wo gidi nya wo tie me na wiabre yi mu aya blabotene ne wati sa wo bo ablabo estefata Kristo a empire de menka ncho se nuka sa wo mpaye na so mpaye a wo bebo no wo mpaye kakra bi kra nyame tie na mom se wo ma brabo estefata Kristo a wo na wo se wo ye dry fasting said die mpaye ne ye kwa mama ye ma ye ni na mama ye ntu Kristo mu anamo esani se ye tu Kristo mu anamo pa enhyira ebebu mi no mi enu ye de fi ene ye fi bam hallelujah. So what's also Deuteronomy chapter 28 verses 5 for 9. Was it inhyira beka wo kenten na wo more koduo inhyira beka wo fie ba mu ni na inhyira beka wo di frɛ mu hallelujah. Inhyira beka wo fie ba mu na inhyira aka wo di frɛ mu hallelujah. Se inhyira no eba wo so a eka wo na wo ben wo eka fidua no eka nipa wo fidua ne mu. Last na obi kan de akere me say mama mi obi ameta bom paye pa na so da me bom paye mpo no sa ada no na me widi bone kese sa ada no na me sonda ya kese a huye sa ada no na me niema korati mi seye hallelujah ma wani na ho ebia na wo ablabo bi mu wa blabo na wo bo no ensem fata Kristo sa wo bo blabo estefata Kristo a wo fa wani nto so se beye ha me esani se beye ni tumi enchen Nyankopon wan ani bayifuo wan ni afie nkonya wan ni afie apam wase se wo di Kristo mlansam no so se wo be di Kristo asede so a inhyira ebeba wo di fi ni wo fi ba mu wan kasa no me baba wo so na mo se enhyira eti sa enhyira na baba wo so no se eba no break hallelujah wo bi ni won go beti yesi kwan aka se me Nyankopon nsam nhyira na eba wo so no me ma ne ma
Esan say wa kasa eme plus wo chete nene na wo fredie ni wo mane ba adano na Lazarus wu edi nenan wadakam sa wo kan John chapter 11 verses 49 wa ka kire Martha say Martha men kan kire wo sanya gidie na sa wonya gidie wo nuane wo na so benya nkwa emra Martha nya gidie no Kristo na Martha gidie so ema Lazarus no wo edi nenan wadakam ni timi sori ba nkwa ne ena awiadere mi nim dia wo de wo ato no so ena wiadre mi nim dia wa di na die ena wiadre mi nim dia wo de wuru ahye ni mu ena wiadre mi nim abrabo bia wo mu na wo msa wo be selfie sa te bia ni mu na wo be fa Kristo sa wo kra na wa gyenkwa na ma Kristo abede wo mu he na dia abrabo na jija abrabo na se nipa nyina si wa twetwe enipa nyina se wo de die enyeye na so sane se wo kasa ma die eni wo ba ni so wo ba kasa ama die ase wo abrabo mu na yeye na obi anum sa Lazarus so wo wadi na nan betini asori abankwanem wana na wati dia anaso wana na ni mu se Lazarus so wo wuo no obi a wo betini asori abankwanem bio na so enam se wo fa Martha gidie so ni nti Lazarus timi sori abankwanem awia bre Kristo a hwehwe wo se wo benante wo na semu no ma na sam na be ye wo kwan so han ene wo nan asekane a insura ebebu wo so na insura ebu wo yamma so na insura ebu wo fimu mu insura ebebu wo fuo mu insura ebebu wo na wo ben wo numpo so hallelujah enya sorry ena ye kan me ko Methodist me ko Methodist me ko Pentecost me ko CAC asori wo ko asori a eye wutie me na nko asori akotwere wudi wa asori mu ne fa wo hyem ne ko asori na wo mo hwe na wo sa asori na wo kro no wodi asam a wo kwate no mu no ebobla na watwe wo fi wiase no mu ne ensam patem esane se wose menye wiase mu ne omani na na me hwere Yesu a masrade nyina onsi me wo Yesu a me wade nyina waso me bo chena die nyina me wa Yesu a awia brain se wonya Kristo a wonya die nyina wate awia brain ya bia na wotie me wo kwa asori die na Sunday wa kwa asori aba na so kwa asori a wo ba ye obi asa ka tro se ye nko na we wo nkwaje muwa se wonya Kristo a wonya die nyina fa wo hye Awurade mo fa wo ma Kristo emmedi wo mu hine sane se ositi o ye yesene aforebo so ma Kristo ye wo mu abedi hine wo mu na wo de na semo no abobla na wo tu anamo awo na semo ni mu a obonefo no bekyekere na so Kristo nam kwan bebre so be sane wo e wo mu so obesum wo fidie bronya ye besie obe mantam o bronya ye besie obe ka no me samo de ato wo so ye betwere for sale e de abo wanim ese wo ye ton e wo mu be kra na wonim na so na wo se wo di Kristo chi ye na wo nate wo na sem ni mu ni ntino sa wo na mo abofo a ewe wa ye twa wo asia no so obi kura hunu se for sale ba wo mu maso a Kristo na the Bible na twa wo asia eti wo hunu se ye star na ba wo mu maso esane se die nyame ehira no no wo hira no watamfo ntumi se ne da biara da ena die Yehowa ehira no nso no obi ntumi nka no me nsam empanto no so wo se die Yehowa ehira no nia Yehowa ehira no onipa ntumi se nia Yehowa ehira no onipa bia ntumi se die Yehowa ehira no ewia brace wo beje Kristo adia ewia brace wo na sam na abede hini wo mu a ewia brace wo na sam na be yo kwan so han ene wo nan asekane a abrabo na se ye nipa yina si wa twetwe e nipa yina se de adwen di ase ya wie de nipa yina se wo ya wie de no na adu ko owum e nipa yina ne ese wo suku de wo nko bida e nipa yina se wo aware de wo wari bida e nipa yina se adwuma de wo nya binya da na so ye nyame ye som no no won ka bi enti wo benya adwuma ye na wanya aware pa enso aware na wo de ase Kristo animu onyam sa wo kan Psalm 37 abia wo Bible no na yenko Psalm 37 a eye nnwom eduasa enso no your Bible no yenko Psalm 37 verse 34 na wose twen Awurade na fa ne kwan so na obema wo so na wanya asase so atena so se wo hye abonefo ase a wo behunu hallelujah wose de twen Awurade na fa Awurade akwan so na obema wo so na wanya asase so ayedai atena
se wo betwe Awurade anim na wo fa Awurade akwan so a Awurade bema wo so akosoro ana nipa mo mu wa ne yedi wo few ne yesew ne yeku wani mu ase ne Awurade be pagya wa fi sate bia ne no de wakosoro ama nipa nyina ehunu nyame tumi e wo so. Enti no tell Deuteronomy chapter 28 verses 7 no verses me kind verses 10 no asema be kind verses 9 asema be kind 7 no say Awurade wo Nyankopon se wodi Awurade wo Nyankopon mra nsam so na wo nante na kwan so a Awurade de wo begina ho aye oman konkono afa se de waka ntam no hallelujah na asase so amani na behunu se wodi Awurade din na afra wo. So wodi Awurade mlansam so a Awurade bema wo so bia sesebre wutie me wo ye evangelist bia wutie me sesebre afi na wo pesa wo fa Kristo afi na bia adwuma bi wo pesa wo bi adwuma bi afi na wo pesa ka bi mpodidwa so wo be fa Awurade akwan so na wodi Awurade asem na bedi wo hene na wannante wo Kristo mu a Awurade bema wo so obema wo so akosoro na nipa nyina ehunu nyame abasa wo so na nipa nyina hunu sa wo som nyame a wote ase di okasa me poaso chete nene no no fredie ni wo mane ban na nipa nyina hunu nyame nkwagie ani nyame abasa wo so ene awiabre yi mu awiabre yamfa wo chedie nkosha bosom mu wate awiabre yamfa wo chedie enkonkosha tumi biara mu na mo mfa wo chedie Awurade mu na bo ablabo esefata Kristo wakwa asori aba ene Sunday wakwa asori wa yade na so bisa wo se na awiabre wakwa asori ba yakura no abrabote me kwa asori na wudi matam na manfi wo awiabre makwa asori aba mi kotokosia bebo wudua kotokosia no bebo dua sate bia we se ne Kristo mu ana mo na wutu na mo se wutu Kristo mu ana mo a enipa na ka na so dia obeka no se Yesu amagye na die ni ntino fa ho ne ko esane se wakoima ho odi ntome nko menim die ni menyansa ntome nko Nyankopon ne beko sa akon ne die ama me hallelujah se wo ma Kristo ku okoma wa wodi nkonim se wo ma Kristo ku okoma wa abrabọ na sei na so yeye se wo ma Kristo di eku okoma wa hwan ene chen lawyer panini be na te se Awurade a wo di asem a wo betin ye dibim Awurade ja wasem fa me Awurade ne nante wo na sem mu enko gito mi bia mfa nse wasori bia wate ase na mo mbate Awurade ho ne ma Awurade asem ne medi ni wo mu enti adawa kan no John chapter 7 verses John chapter 15 verses 7 no John 15:7 wase sem otena mi mu na me nsem atena mu a mo besra bibi biara mo pene be ye ho amamo ye yinu na wase meja wo soro ni dia ni mu onyam enti se ye tena Awurade mu na Awurade asem atena ye mu a be ye ni tumi wo ye nso bosom ni tumi wo ye nso maame wata woni tumi wo ye so efia pam ani tumi wo ye so efia nkonya ni tumi wo ye so tumi dia pandie biara ni wo ma wo tumi wo ye so esami se ye ja ye di nachi no woni ni tumi bro tumi nyina so wano na ni tumi no na hinie na to ntwa da biara da na wo bia so ane ne mpre na hinie ne ho saa papa na bia be me kanfo ne dia ma wo sesa wo beti na dia wa brabo no ebesesa ne nkunimudie aye won so wo dia e me wiase mfa wo no mu wate ababawa apranti awiabre wutie me ababawa awiabre wutie me ababawa awiabre wo so wo men enya Sunday wakwa sori aba na so bisa ho se be ma na wo ne da no ye ukunu obi kunu ana wakogie enti na me ka che wo se heaven one Methodist ni o heaven one Pentecost ni o heaven one enti wutimi nkwa sori ma me ka se me ko Methodist ukoba na obodua ukoba na obekoro no ukoba na obodwaman ukoba na obetwemanso ukoba na obedi ntro ukoba na obedi konkonsa manfo nsam ka kwa sori aba na so ka manfo nsam asori dan na watimu ni mpo no wo pele wo bi mpo ka kire ne se hwedi pa so mesi na eba no hwe na taade ye hye na asori dem mpo wodi konkonsa sachira wadwene ma wani na ho wate na se wo ma wani da ho na sum nyame yi a tumi bi ani tumi wo so enti se wo kan Deuteronomy chapter 28 verse 7 na me kan wo se Awurade be ma watamfo a wo sori tia wo edi nkukuo wanim wanam okwan krosto befri abehia wo na wanam okwan so adwane wanim hallelujah wo se
Ewurade bɛma watamfo wasɔre etia wo edi nkukuo ewo wanim watamfo wana wasɔre etia wo wana wogu wanim ase wana otete wo no Kristo ebɛma wɔn anim aguase ewo wanim so watamfo no wadi nkukuo no wadi arewo no wadi konkonsa no wadi ntro no beto wo so wakasɛm a ɛyɛ bi de to wo so wadi anim guase ne ba wanim wadi ba no wanam kwan ba akopɛ so na de ba yo nanso so ɔkwa Kristo bɛma nim guase akase aka ne ntino wanam kwan so na bɛkɔ sane nim guase aka eti wɔn hu se wɔkɔ ha ɛna wɔn hu se wɔfa wɔn hu se wɔyɛ se nanim aguase ɛwɔ wanim sana Kristo bɛyɛ wɔ Kristo bɛma watamfo nim aguase wɔ wanim emra obedi na asɛm so no emra obedi na hyɛdeɛ so no emra obɛma na asɛm na bedi ni wɔ mu no emra obɛpu wiase mu nneɛma ensɛm patan emra obɛma na asɛm na bɛyɛ wo kwan so an ɛne wo nan ase kanea no ewia bridge Kristo di wate esane sɛ wo bɛgye no adia ɛna sɛ wo bɛsom no ya ɛnsɛnkyerɛne bɛdi watro ewo wa brabo yimo ensencheni ebedi wa blabo echi mame se wo bedi Kristo edi no wadi da hyede so a afa ensencheni ebedi wa blabo echi afa wona onyi ohun wa wo se wa twetwe no ogu wani mu ase ni nyina eni begu ase ewo wani mu no mo beye tesade hwe enye wo ma wani na ho na som nyame ye ti nyame di esane sesa wo gye Kristo edi a die asɛyɛ no ebɛyɛ je die awuo no betimi enyankwa osi na ne awuo no be nyankwa na die nyankwa no be fifi na die fifi no so be swaba owu sorry to nintia owu sorry so tnenontia erepem se su trema na ne awuo no be nyankwa na ne nyankwa no be free mami na die free no so be swaba owu sorry to me no te she se obenanti Kristo asem ni mu na wadi wa masam na bedi wo mu hina die ewo ewa brabom no benya nkwa na die enya nkwa no so be hyase afifi na die afifi no so be hyase aso abapa owu so wie ni mu mogya no to me ni ntino ewia bridge Kristo di wate ewia bia ema wiase mfa wonomu ewia bre ema wiase nto abasakọ mu abranti a wotie me ababa wa wotie me maami a wotie me ti Kristo di na nantu Kristo mu mana samu ne mede hini ewo mu esane se samu ne de hini wo mu a abrabo no sei enipa nyine si watwetwe na so sane se ye nyankopon aye som no we daagya nyankopon no wakasa me poaso kyete ne nti obekasa ma de awuo ewo mu no enyankwa na de enyankwa na hyase afifi na de afifi no so be hyase aso abapa ebia wutie me wo peba wunya ba ebia wutie me wo pawawe wunya wawe ebia wutie me wo pa kwantuo bi ebia wutie me suku mu kwan na wo pe watofam so anso yemfrɛ wo ebia wutie me wo padwuma bi mu kwan ma woni na Ewurade so bata Ewurade ho ma Kristo asɛm ni meti ni wo mu na nti Kristo asɛm ni mo ma asɛm ni me yɛ kwan so han ene wo nan asakane a sɛde bɛyɛ nkonimdie ɛbɛyɛ wodia wiase ni mu ne nyina yɛbɛdane agya ade a yɛntimi ndane ngya ene nyame asɛm ene yɛdi wiase akɔna kinti apo nyame asɛm ene yɛdi wiase akɔna kinti yɛ nyina yɛ hwehwɛ sɛ yɛkɔsɔfo bi wasɔfo no betimi ahyɛ yɛ nkɔm akɛse na waka kyerɛ yɛ sɛ wunhyira ɛba na so mote wunhyira ɛmma mmerɛ kora wobata obi kunu a wɔdie wobata obi kunu a wɔdie na so akɔ asɔre na akɔ asɔre osɔfo sɛ wawawie na ɛba na wɔhuru sɛ wɔ so bisa ho sɛ bɛma na wɔne da enura no anadwi bɛma na wɔne ne da yɛ no wɔyɛ wɔdie ma wɔni na wɔna som nyame ze wate bata Ewurade ho nti Paul de ka de kyerɛ Timothy sɛ Timothy bata kenka ho kɔpem bra me Paul me mɛba bata kenka ho kɔpem bra me yɛ de mɛba ɛma wo mu adom akyɛde a Kristo nam mpanyimfo so ɛde wɔn nsa ɛgo wo so ma wanya no ɛma saa adom akyɛde no ɛna wɔkwa ɛna branch a wotie ma wa wotie me wo wotimi ka nyame asɛm paa wotimi ka nyame asɛm ɛnka ne na wotimi so nyum asɔre dem nanso ɛnɛ ɛnam tebia bi a wakonti ɛnam abrabo bi a wodu ho akɔwura mu nti no saa ɛdwam nyame wagya ɛno ma Satan to abasakɔ mu Kristo si en ka akyi wate nipa wu a na asɛyɛ but wote ase ni da so ho da ɛda so eni da so ɛda so ho de ma
ne senti de ewo wa blapo mu no Kristo se ben kan fanche wo se awia bre se obefa nasem no na wa nante wa nasem no na o ma nasem na be ye wo kwan so an ene wo nan asekane a de ewo mu no ebenya nkwa na de enya nkwa no so be hyase afifi na de afifie no so be hyase aso abapa hallelujah nka me na otimi kan nyame asem bibi nti wontimi nka bio awia bre Kristo se men kan fanche wo se kenya wo na sorry enti ada David kai David say Bible say Erade shira David na David run atade san ban o dumre bi ne se David ma ne home ne so a na o ma na ni so akohwe na atade ne wa kofom awia bre yi ma Kristo medi hini wo mu na ko biase ti Kristo diye to Kristo mu anamo mana samu a mana samu na ale o kwan so han ene wo nan asekane a na nkunimudie nso aye minum ye nu ye ndia esane se wiase ne mu niema nyina ebetwam ade a entimi ntwamu da no ene nyame asem hallelujah ma Bible no so na ye nsan so emie emfa nko Sam a eye enyomo no Sam 37 ho bio Psalm 37 verses 39 no wase na atene fo nkwaje afri Ewurade oni won dwa ne kwahye bia ahohia demu hallelujah atene fo nkwaje afri wan afri Ewurade wono ne ye ndwa ne kwahye bia dehia demu awia bre Kristo ene ye dwa ne kwahye bia atene fo ye nkwaje afri Kristo ho atene fo nkwaje afri haye gya ne ho atene fo nkwaje afri dio kasere poaso chete ne ho awia bre me kanfo no dia ma wo se wo bebo abrabo esafata Kristo a wo beye ne man wo bedi hini ewo mu esani se ye Kristo man na nso se wa bla bon esafata Kristo beye din so betini abedi hini wo mu hallelujah. And this okay, Deuteronomy chapter 28 verses 9 no 9b na was say Erade de wo begina ho aye oman konkono afa say ye di Erade asade so na ye fa na sam no ne ye di na sam ne ebobla afa Kristo di yen ebeye oman konkono aye dai afa Kristo di ye beye ne man Kristo edi yen ebeye ni bibia Kristo be fa ye no di yen aye ne die hallelujah. Was city ayesene aforebo obi say Kristo se mene mu mienu ne me wonam aforebo so ene wo apam Kristo kasa wo onam aforebo aso ene obi e wa apam asa na wote ase afa enne ya dibibia yesikasa mu nti sika enti aforebo Kristo nam aforebo so ene ne ma awa apam Sunday me kwa asori na sofu bi asem a wo kan se na Yesu Kristo nam aforebo so ene ne ma awa apam wo ke kan sam ese aforebo ene Kristo nam so ene one ne ma ewa apam Kristo nam aforebo so ene ne ma ewa apam eye no kore pa ese Yesu Kristo nam aforebo so ene ne ma ewa apam bebre pa so bi aka enkase wo boa eye no kore pa na so se ye ka aforebo ene die sa aforebo ya wo kan enya aforebo ni se wo be yi ubotom sika 10 million na wo sore na wo di akotum na wo akokwaji post wo sore dem nya sa aforebo nhwehwe ni mu no na wo se wo di ni pedua be si wo sa afodi a etusha na wo di wabla bo ama Kristo enti mi a me meti ye sa me ko bo dwaman wie na me di dwaman sika ne ko bo afodi a Kristo ni me wapam wa wutie me se wo de wo maame akwaje sakawa ne sa sakawa ne musika no wo di akobo afode wa sori dem a wo ni Nyankopon wa pam wa wutie me se wo ni wo bi wo fie enipa ne da wusu de wo di to dro no mpo ade do bi to biane di ade wa ba wo ntia ka kire wo se mami sika mami bi no ama no ne se wo kwa sori dem ko yi sika de ko ba afode a wo ni Nyankopon wa pam enti saa apama anu oka no enne sa wudi onipadua ebesi wo sa afode a etusha na wudi ama Kristo no som nyame wo honhom ne no kware na Kristo timi abedi hini wo mu esane se wo se wudi hini makome mu a adini na bewie ye se wudi hini makome mu a adini na bewie ye anu nti mede makoma ma wo nti Erade bedi hini wo mi mu o Papa mede makoma ma wa
se wudi hine makome mua adie nyina bewieye se wudi hine makome mua adie nyina bewieye se wudi hine makome mua adie nyina bewieye mire se wudi hine makome mua adie nyina bewieye enu nti mede makoma ma wo ewadi pedi hine wo mi mu o papa medema ko mama wa se ewrade adi hene ewo minum yenu yemu a de awuo no benyankwa na de anyankwa no so be sase afifi na de afifi no so be sase aso abapa ewia prema Kristo meti umu hene wate ema wiase nto wabasako mu ewiase ni papa bia de ma ade wiase wode ma oda bia me kam se wiase ade ode ma ye nimkuase Kristo wadan kwanya somdue ene Sunday wakosori dem akotie nyame asem aba fa asem ene de wakotie ni masem ni meti umu hene ewia bre ye ne eda ye nkwaje de o ma me ewia bre ne eda ye odom da obi pese na ko ti nyame asem na so nipa no wa anti bie wawu ma me sa woda so tie ase ye Kristo adom bi na so so wate won pese obi a ebe wo ne boni mu ne sent na woda so tie ase unia na wawu ne nka so wotwe boni unya nyame na atua ne ka na wawu wase a wotie ne Kristo mpese wo be wo boni mu ntina woda so tie ase ne sent ye ne da ye ne da Kristo ma wo chance wachire ani wo ma me obi ne wo machina wo no wachire ani obi adia enti na wotie ase ma asam wa na de wotie emede yini wo mu wate so Kristo mu anamo ma Kristo emeye wudwa ne kwose bia esane se wose atere na efuo dwa ne kwose bia ne wa Kristo Yesu se ye bo abrabo estefata Kristo a Kristo ebeye de yenye dwa ne kwose bia awia brema wani na ho na sumu nyame ye na pu wiase esane se wiase ni bi papa bia de ma ade wiase wo de ma wo ye ne wiase eni owuo Kristo wadan kwani asomdue edima me no mienu moma yen sakyera yagen moma yen pu wiase na moma yen sumu nyame e wo wo ne no kwaru mu Deuteronomy chapter 28 verses 11 no wase na erade bemma nepa ebuwo so wo wo yafunu mu abamu ne wo fie bua abamu ne wasase so abamu asase erade kan wo nananum ntam se ode bemma wo no so hallelujah se ye di Kristo asade so a afa Kristo ebema de enepa erade bemma insura ebuyen so se ye nante wo Kristo asemu a wankasa se ye bompa ya wankasa se ye koto anointing oil a wankasa se ye kwaji akwankyera wankasa se ye kokoto holy water no ma wankasa se ye koto insu no ma wankasa ye koto bundle bi de to yensa wankasa ye koto handkerchief de to yensa na erade be bie nsura kwanyo na mmom wasese ye bedi erade asede so ne ma na sam no abedi ni ewo ye mu a afa erade be ma insura abu ye di free ani ye fi ba so erade ebe ma ne pa abu menum ye nu ye so Deuteronomy chapter 28 verses 11 no wase na erade be ma ne pa abu wo so wo yafuru mu abamu ne wafi bua abamu ne wasase so abamu asase erade wo nyankopon kan wo nananom ntam se ode be ma wo no so hallelujah enti se ye di erade asade so a erade ebe ma insura abuyen so na nkunimudie asene abuyen so na ape yasene nkunimudefo ewo abrabomu moma ye ni na ho moma ye nsum nyame ye esane sese ono se ye sum diza die awuo no enyankwa na die aseye no nso ejeje afa die wo sira obi ntome no me no die obi ekwan to be ekwan de ma Israel fo mo mutimi fam kodi nkunim no sai nyame no obi ekwan to be ekwan ne emfama na oma mutimi nsini nkunim defo ewo abrabom ba bia wo bia su trase emra me be bom pai yeda wasinya me batampa yema wudi no so etontom ekono ehso wudi konkron no animonyam sa aye wo pe wadom wo humopro ewrade wo mayeda so te de etie wo ma wadom no adoso yenso na ebu yenso ewrade wo sese ye bo abrabo esafata wo Kristo a wo be ma insura ebu yenso ene de me mpa ibo ina no se ewrade ene awiabre wo be ma insura ebu yenso na wo be ma wo maya sene nkunimdifo e wa abrabo mu na se bibia wie nkunimdie ma ye de aseda eni kabia ama wudi ye so ni monyam etontom ye okese so watie adom ni nti agidifo mu ni na ye mom ni nkase amen.